Receive your healing now. Receive your greatness now. I receive it. I prophesy. Tomorrow by this time, may you come back with a living testimony. A testimony that will change a life of an unbeliever. LS 1:11, and I am seeing 8 aging. For Muntu become low. What your bra? What you change you for, bra? Me see me for Canada. Only me deal, what me deal. And recently you met a certain man. I'm talking about Isaac Nyame. Hey! Sadia ne do what you know, and we no kum kwabna mofa. Hey! Ohun be me diabo. Me papa din wabo. Me nua no mo wo America part Eric na obo mu din. Wabo me ma din. Je say, de me hunu say onyame atutu na ni India ku prete so. And all the anointing war you for no sand ya share. Oh, you great man. Onyame ba nyame won hirawo mini baabi a wo hwɛ me firi ɛna minim baabi a wo ne wabusua nyina hia wo mu TV ho a mo hwɛ me afiri ba de me pesa me ka kyerɛ wo ne sɛ ɛyɛ kwasi ada we se ye nyina ye hia ɛwɔ kumase atonso aputuogya ai kwasi ada we ye nyina ye hia wɔ kumase atonso aputuogya na wo ne wode hunufo ne ba ɛyɛ prophet Festus ababa ba be hia na bunya bana woni ye baba be di mpunimfu a ɛkɔ ne yɛbɛda Kristo tumi adia mo ahunu sɛ wo haw no obi bɛse ɛyɛntatia case me danyame ase me bafia akwantu sem na me de bafia ha na chinsa na one day na me hu wo Dr. Ogyaba TV so Ogyaba TV so sɛ obi di akwantu ho adanse na me tu anamon ba ha obi kyerɛ me ha na me tu anamon ba ha me ban so akwankyerɛ kakra bi no de ma me so simple me koye bi o ka kyerɛ me sɛ ye be refuse nkrofo ba me ko ade de be ma me ampa so me koye akwankyerɛ no ye de ama me me da onyame ase me da Dr. Ogyaba so ase me visa na eno ni ye de ama me multiple nti letimi akwa aba wabusua nipa do sɛ na no be in fact obi antu kwan dan papa side mama side obi antu kwan nti many first burger sa Sunday we die eye kumase atonso aputuogya ninu nyina ahia wo ho ne aka neoma bom ne ama Kristo akasa mawo na won so adanse ankofo die no wonso atimi adibi anuti me ton sa frawo se kwasi ada we ye nyina za wo Ashanti Kingdom baabi bia wo kumase biara wo betimi ababa be hia wo kumase atonso aputuogya oba be hia wo kumase atonso aputuogya ne aka neoma de abom ama kwasi ada yi emnim se hyabra no so ebesesa hyabra ne besesa miji Kristo di se hyabra no ebesesa enuti ma yenhia eye kwasi ada yi wo kumase atonso aputuogya na wo baba bedu ho a eye amode hunufo ne ba ne kwan na omonkasa. On the 19th of April, someone will be seeing someone that you know. Have you heard of this name? Wendy. You don't know. If you don't know, tell me, Papa. I don't know. I am talking about Jaden's mother. Can I prophesy? Prophesy. Aya. Eno na me ka kire o say wo hia wodifo a ahu. Enu obi na be ka kire o say wo hia wodifo. Wo hia wodifo a wankasa wo betia tum say aso ampa ampani ampa say be hia wodifo. Enu ti na me ka kire o say sa kwasi ada wei watna wa asori abompa ya abo shire mama still the problem da hoso e kira wo say wo funumu bi ayira na wo hia Samuel wo abrabom enu ti na me to nsafra wo say eye sa kwasi ada wei ye nyina ye hia e wo kumase atonsu aputuogya kumase
atonsu aputuoja ma yenhia na awurade mfa yen so na ommoa sister ya wo hwe mi o pebai na won so ubenyinsen wo bewo ka se na me hira bebre Unhyira wo so. sanse be ba afia ha no bebre na waya ma me adanse de se me ka Ade beche ye. Okay. me sa me de yare de be pie mu ofia ha na bibi ni na me yam me ma me de me chinchin sa almost 9 years asafo so de bebre Okosa ba na wo ma me hada. Me nya carpenter ni so. ya go hospital so an some me ka de bebre o mo say ade na ekoso ni nyame an ya adom kra nya de a that metimi a what say some de bebre O mo si wuntime nwo. Okay. say didi ma na me be pie ahase na me be support TV no. na ma me direction say me ko direction na odema me nimpo ade a wo kira me mpo endu 30 cedis mpo na me say ade ya me de Na makoko baby akotokoto kurodu kurabani ade ne mabọ afọde 5,000 ni ade me hunu hwe na obe mami akwankyere 30 cedis akwankyere ade ti kaka na me ne ma me ekodu fie na anadwo me start am me ye endu 3 days hey na ade no me ho ba bi 25 wo hunu ba bi 25 hey January na abranti bi ana me ahyehyɛ aware ba onye serious otimiti na se be 6 months na wa fɛ oba 6 months no afro ba ko enti anu na last year we program bi o se ye hye white ai sada me bampo na nsua mu na me se me ba na ma me so bomode anakɔ ma me na fo so me saa na me ba na me bɛbɔ mpae ti bɛbɔ mpae ɛfa ma wale ho se baby adune de me hu akwa me hu na adwuti sa nya me de Nyankopon fa ne nkɔ na de me de no okay fa ne mbra ya se Nyankopon ja ne kwan aya de enti me ko ofie 2 days time emimrem kakra ba for ho na me ne ma me te yete compound house yete abonten a me ka benku saa na me hia ba ma ya me ne nyinse saa eti ba ko no ko ye no se de wo kan ye mpa ro mu no ko ye 2 days time ena wo ko ye 2 days time a ye be bom na me hia we ena wo hia we ye gate anu man kwa abonten po just one pie ye door dating door eradi nya bi ma wai eradi nya bi ma enye blue kiosk ekwan ya no we de wufie kwan ya no asa gra ti I started to make kaka adwuma asem ne ade because of the way I are no ya say sika sample na my container bi am say me kwa kopeja na my adwuma wo I see was almost 7 years. Wow, container this was 7 years. Okay. I kind na me ni di nkomo na o say me kopela na onkotua 2 years. And man na okotua ye. Wow. That is our resem. At the time. Oya na adun so ba be no kini ma na. Ena yi se ba etu obi a doctor say we me won no. Abeni what say yi say. Cause am kase am yi say no. Powerful. Nyame ayo no. Nyame amani kru won ne kwan ya no ha. Wan go gina kwan wan ko be gate na no ha. So gina guarantee so ananti akode na ma kodan so ma ho. Ama guarantee yi na ko shofo say ko tini ne nani ma woro enso anya kunu. Wodi die gate kwan na no ko ehwa. Etie na wote ha asembe na wo ka kire urade. Ka kire obi bia o hwe me say dia na ba magu ana say dia na nida so nyina asa no ofa ne gide nhyɛ urade mu bia ha dia bibia ni hɔ a de bɛba ha say ya enso nyame ye ma yenhia Kumase atonsu aputuoja minim se wakwantuo na ayabasa no osoro beka wo ma yenhia Kumase atonsu aputuoja minim se haw bia amenwo odwuma sama ase no Christ obefa yenso obeboa wo Doctor umama kwanche no a within umama kwanche no three ona ka tell me say min umama kwanche say min koye that day na me ye ni 2 days and omo frame me say adena ni 2 days no omo frame me say adena ba just say me see so me apply me 2 kwan da me kra me apply obi timi de 5 years so obi so 2 kwan obi person obi o de be
2 years one minute the end say within 2 months pe doctor adie nyame na muso ya mame no me se me makoma hu Christ yeshia ewo kumasi atonso putuja kwesi ada we ya eya no pasori kwesi ada we ya na wo baba bedru ha Jesus Christ obefa yenso obeboa wo se wudu na eka wakoma se won support TV nso a wobenya akwanya nso waba na madawase na mabompa ya ma aniti oba na eka wo se obeboa TV adwuma no so a ye bema wo kwan otima yenhia na yemmompa yemfa ma wo ebia na wo so di wuni hwe a wo de beboa TV no e pa cho ye to nsa afra wo ai wunti na Yesu baaye aniti bra behia umase atonso putuja kwesi adai na yemfa yensam wu so anim se Yesu Kristo obesia behwew na wo so wadanse enche wadanse beye kakraka ma yehia wo kumase atonso putuja kwesi adai na oba Jesus Christ obefa yenso obeboa wo nyame Israel. Receive your healing now. I receive it. Receive your greatness now. I receive it. I prophesy. Tomorrow by this time, Jesus. may you come back with a living testimony. Amen. A testimony Jesus. that will change a life Yes, sir. of an unbeliever. Amen. May you come back Jesus. with the fruit of the womb. Yes, sir. May you come back Jesus. with your destiny helper. Amen. May your story change. Hey. Receive power I receive it. in the name of Jesus. Amen. So